Ade Samaka. Never notice the other teacher. It's not called for them. Rules are Samaka. We're going to play with that. I'm not going to get you. I will over a person and so on. And you better be aware of the yes, I know that from now. I want to be able to evolve. I just share TV and I think I say, where you been going? Yeah. What I know, Samanka Susuma Ebika Pie and Sana Yewe Pie Unu Samanka no say Sumanka ine bafo kujawesu onebai ono na yekokon yekuja no a obesu sa ekon na wankobi no bema ona chinye fin so no kujawesu no Sumanka ine ekon na yakobi nko a okunbie no ba
Nama komini na krono. Nana eduna ensa sari. Ona wu poku alikatachie. Nana kireku ampem. Petroso maine. Chiwe any affair say Quantimpomuta omni Quantimpomuta Janino Nidino Quantimpomuta That is why I am on to no. That is why I prefer a Tura. A Tura, no. The Kobe Kumiswa, Namesabosu. A giant Sakabra Odimpomi. Such a Nana Kwaso Nana Bube. Asatri. Ya kan yesamu holiday bia ni jumati ayetie ochina bia man banko school bia anko mi jom bia anko store mo bia ankase yesi wa ba mensia de womu ene di apidwa no jumadi ayetie holiday bia ni Baba Sante Nova Ono de ino dem ne be mafo Wase mtombo Nalanu mkachia Nalanu mkufo Yasamu Mujina wana nanu ucha Mujina Atuntu for so na
Ono etio kokrom sam. Etufo. Ono wo ankobia. Ana de eson wono ekwatio no. Your friend Mensio. Yeah. Ya do bia se ankonkro bia ya do bia se aya na na fe bi ko bi se one training nursing training college for owura osu ma ya damu na se dese sam ye bia ma ye ama ayefe ya damas papa na ye ma omanfo ati se obi ni mo keka se ochina enkoda enko school ochina obia ma ni ba enko school ochina nje holiday bibia mu ejom so yenka se yentu jom ochina obia tiri ko ni jom afeso so store obia ni store yenfa esu bia nto obi so jumadia ye die holiday bia di baby ana yensisi obia wo bibia mu nano ejuada no yewura she batakari kase no ana ye se a free pamper so now the memoir the fab eye eseti ho ababesna ko mensia ebomu no eno ana ye se yewura eba mo ano mo batutum nemo otabo wo baby amoa no be mu store eno etem enti se ense wo bibi hu se wo bi nkodom wo bi mi store enka dwumete bi ayedi no a wada no wo abekodom a obi beba se oba se adenti no obajo no ba sisa no ma bia no mo nyiri ni pakro no mo fa no police station na wo ma chiri ni pakro a osuma no se omra edom wo no no anasa omra store na omeji obi anyoma wedie yewra oha mijina mensia na meka mensia emfa mrebia mai se ma obi nko edom mo obi ni store man kola nko school ochira nkola nyina nko school yetie asantimai ye pre se benya nimdie fo nimfo na nya se ye na afrimu na ya ena sabe ye be kase ebi amadawuma ma obi enko school ye be ko aya nana afia kobi se one nursing training college for omso omode ma die aba ocha oba die aduma obesamba ene akonya no
we say na yeda yehuye wase entiasia na mayewa na edebia adika nka kyerɛ sɛ asante deɛ yewo na to asante mu na ato yɛne ɛsom yasom aba yɛkyerɛ sɛ aba yɛdu bɔn kɛseɛ yɛ tutu ɛti yɛde asedɛ ma ankorankora biara apolisifoɔ asogyafoɔ cadets immigration prisons Yes, sir. Will be passport. Passport. The year will be India appear. That means a juice. India appear. For passport, American visa. If you are in control, Menshia police station. Liverpool Menshia police station. Say, Obi say the passport. Now,
Monsieur police station. And now we are non-cop, the photo, the room, or go to the room. Islam ekonomi ulian fukoni samangkaba kuja wesi osea barakati sai kasafoni no so a wobehu se dipa ne nyina de wonani a kire fie eno e kire se yewura wasori a okono ma bi na ode nti ato adumre mi ne menu aba maame abena mpofo agency ana yede nkasa ho ebremo ene etia no ye ma obia ehu ne ebekoso ewo mensia ayefia ha se moti dede bia eye atuo ana nananom ebrumu sanso na nananom atene a omu emba ama yewura nom
asɔre na omu akɔpɛ baabi de onti ato hey so wo hwɛ nwumre ya em sɛ ade asaye ɛkyɛ da ne nyinaa na ɛho adesua bi wɔ ho ana sɛ is a normal ade ɛnɛ sɛ wo hwɛ a hɔhɔ bai ɛno nti no yɛwura ɛntumi ɛnya kwan ankyea nananom ntɛm ntim ama adeɛ asa saa no ɔsɛ nipa no bi afiri akyikyi ɛne bɛnkyɛeɛ ɛbae saa berɛ no nyinaa mu no na nkɛsɛ kɛbɔ bɛyɛ no onum a yɛwura ɛsɔre nanso no tama a ɔwɔ no ɛkɔɔyɛ na ɛka efiefoɔ no na ɛsɛ yɛwura ɛkyea wɔ mu ɛno ɛntina ae ɔhwɛ otumfoɔ anim wɔhu agya yɛasɔ bogya a yɛasɔ ne hɔ no ɛnyɛ bogya o ɛyɛ tɛnɛ tene no yɛsɔ ase nɛteɛ ɛyɛ tɛnɛ adeɛ sane yɛsɔ a ɛfɛ yie you na mame nka tene no ho abakɔsɛm kakra nkyerɛ sɛ dɛ awia no na meka no meka ɛma amanfoɔ nyinaa ɛte sɛ ɛno ana kanea ɛnni hɔ na akɔsɛ boni nka ne ɛmaayɛ no na tene ananananom ɛde ɛkɔko ɛno nti ne nnɛ sɛ yɛwura ɛnom asae ɛko ɛwɔ owuo so a yɛde tene ɛkɔ ana sɛ wohwɛ a ɔsɛ adeɛ asa ebi sɛ wohwɛ a adeɛ sa a ɛno nti nanananom ɛde tene ɛde wura ɛkwan ama na bɛfie a yɛ fɛ yie tene yɛ ma ha asrɛ yie na wohwɛ asra na ebi ayi ekete ɛyɛ ketana tene yɛ abɔ ne saa na yɛ sɛ sam ne nyɛ bi a wɔ n'ase kyerɛ yɛbɛ ebi asa ɔde ne nsa kɔ bɛku na watene kɔ nifa na waka abɔ mu na ɔyi ne duku no na ɔyɛsi ne bo ne bo na nyinaa wɔ asekyerɛ ɔkyerɛ sɛ mo a mowɔ ha nyinaa no moyɛ ne dea mo a mowɔ ha nyinaa bokum nifa ɔhwɛ anim tete so a ne nyinaa ɛyɛ no dea era aman ne nyinaa pɛgya yɛ nsa mmienu se ɛyɛ ne hwɛ yɛ wura so ɔmo ma no mo ɛne yɔ na agyisoɔ bi kɔ so sɛ pia akyerɛkyerɛ sɛ ɔno nko a na ɔyɛ adeɛ a obi ntumi nyɛ bio ɔno na ɔyɛ adeɛ a obi ntumi nyɛ bio apia so yɛ ekyie ya no ayɛ de yie abɛyɛ ɛkyerɛ sɛ yɛwɔ fie mu ɛno na edi ahim se ɔhene kete na wotum sɛ ɔmanfoɔ ani agye yie abere a yɛwura ɛte amaka mu saa ɛne ka ka kyerɛ wo sɛ asamfoɔ asasefoɔ wɔne sɔfo no hene adeɛ bi a wɔmɔ hene yɛ biara no wɔmɔ ɛde sɔ ɛdeɛ mfa ho ɛde sɛ de adeɛ no sɛ biara no ɔhene deɛ ɛmpɔn kyɛ wo biara adeɛ ɛdua sɛ aman ne apempɔn ne ba ɛmu gye mu mɛdeɛ na so awuradeɛ no ɛyɛ soronko na mawu dawuro sɛ ɛbɔ mu saa nneɛma no nyinaa yɛ agodie nneɛma ɛdedi agorɔ ɛde dede nanani ɛde ɛbɔ nanansam nane yɛwura ahenni yi ɛfata ne yie enti ayɛfoɔ yɛkae mo sɛ adehye tv ɛna w'ani gu so a wohwɛ yɛwɔ manhyia ahemfie baabi a nanatere di asɛm ne pɛɛ ɛna yɛfa yɛ coverage efire na yɛ a yɛdi dwumadie mu kyia me si deɛ moate yɛn nka deda no ɛyɛ me maame abena mpɔfo agya mfe me ne me nua bɛrima Kofi Kakare na ɔmɛhyɛ abena anapa no na anapa awia mu hɔ na meka kyerɛ sɛ atuo no emu ebi egu ahodoɔ sɛ wahwɛ a etu a ɛkɔ yi ebia ɛwɔ ne de deɛ atwam sɛsie yɛfrɛ no ananta ayi etu a atwam sɛsie yɛfrɛ no ananta eti etuo no nyinaa egu ahodoɔ ebia nso ɛwɔ ne di na ebia nso ɛwɔ ne ɛyɛ nti na yɛ sɛ ɛnyɛ tuo biara ɛna yɛto no kwa dabi sɛ ɔhwɛ tuo no a ɛwɔ di ebi yɛ atwerɛ tuo ebi yɛ aborɔfo tuo na mmom
akratuo no de kanea na nanom ehunu abrofotuo no ana na yeto akratuo no le be ya nanom ho abrofotuo no ade omu asesa mu kakra omu asesa enema mu kakra Tonight a Canadian man, Yasai Eguso, Eshe Amamre, Emma.